AGA mine. Ne nsɛmhunu saa na na ɔde te Boase a ɔbɛyɛ AGA mine saa nti ɛnyɛ me nwanwa sɛ wasan akɔyɛ biribi basaa saa wɔ hɔ. Ale pakyɛw wo ni no? Ah. Na ɔwɔ ɛnfa AGA? Wayɛ adwuma wɔ Ɔboase AGA pɛn na ɔte Wanwase. Nti wo se dɛ na ne suban nyɛ? Hello. Abusua panyin. Hello. Hello, good morning. Morning, Pacho. Hwan die? Yɛbo anim kasa firi Sunyani. Yɛbo ama yɛntie o. Ɛɛ ɔman yɛn mepamcho ayi no ɛɛ Nana Paako so hene baa hɔ. Ɛɛ asɛm a bɛtumi aka ne sɛ kyiniyɛ paa mahu bi wɔ aseɛ. Aha ɔman yɛn ho sɛ asɛm bi asi sɛ Lumba maame Tutu Mutu Tutu Miller wamma ne nan amma n'ani anna hɔ a, wohu sɛ anka Lumba, obi a ɔne Paako so hene na ɛkɔpere akonnwa no, ɛwɔ sɛ yɛkɔsie no bi a Paako so bɛn mu. Nti yɛde no kɔsi abusuafie, na abusua mpanimfoɔ yɛ amanneɛ bi a na bi anadwo yɛde no akɔ. Yɛde saa process no nyinaa mfa so a, ɔmaame fa no, ne ti anyɛ yie a, mmere bɛduru a, wɔde bɛyɛ asɛm atia wɔn. Nti abusua no nso so no, yɛdeɛ yɛnni deɛ wɔnhwɛ asɛm no nka yie. Ayɛ sɛ akyena ankɔ abusua fie although yɛyɛ state bi a state burial bɛyɛ sɛ wɔde no ba abusua fie na abusua no nso yɛ nhyehyɛe biara na sɛ anadwo bere a yɛde akɔ dan mu akɔsie sɛ bi kyerɛ na ayɛ dɛn afiri mu no nti sɛ abusua panyin toto nneɛma ase na wamma anhu a ɛkyena bi no ebetumi abɔ no kwaadu ama yɛatu abusua panyin kɔ ɔde sie afiri mu a wamfa wo so gye to mu sɛ na otumi di akonnwa no ma no yɛ yie ɛbaa ne sɛn na wamfa no amma ammɛto paako so bɛn mu a wo nso wonkyerɛ baabi a wɔkɔsiee no no, efisɛ ɛyɛ kwaadu a wɔbɛtumi de abɔ abusua panyin no ama daakye biara na akɔyɛ asɛm ama no. Mm. Ɛɛ, ayie no kɔɔ so kɔsii manhu kyiniiɛ baako sei. Asante ahemfo Nkran, manhu kyiniiɛ baako sei. Was it deliberate anaasɛ dɛn? It's something that it beats my understanding. Mahwɛ mahwɛ ayi no mu ara o not one even odi kuro koraa wɔ Asanteman paako so ɛhɔ na ofire a ɔkɔpere akunya o nti ɔyɛ de hyekan a otumi di adeɛ ma no yie ti kɛ ɔsɛ paako so hene na ɛbɛyɛ ne ne nana yie o adɛn na wansi hɔ. Hello. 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 Yes, sir. Mpacho when ye? Mpacho fẹ́ mi Collins. Ẹ̀rẹ́ fi màá nso gyina. Yo, Collins mi nti wa nọpẹ yi. Kyerɛ w'adwen. Mpacho, mpɛsɛ bibiri na sɛ ɛɛ abusuapanyin no ɛne die ne ahobrɛasɛ kwan so mpacho ɔwɔ yere. Ah, ne yere ne ne mma wɔ hɔ paa. Ne yere koraa sɛ na ɔwɔ Canada, sɛ ayie no koraa ɔbaa bi. Ei, a nti otumi tu no fo paa. Menyɛ sure sɛ otu no fo. Kɔ asɛm asi. Even sɛ kɔɔto koraa na agu a, woyɛ panyin a woda abusua ano. Wobɛtumi koraa asrɛ kɔɔto sɛ kɔɔto, mesrɛ wei abusua asɛm, kɔɔto bɛtumi agye atom sɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔ siesie. Afa ne fa no, ɔmo nka. Enti na watena ase na wasiesie ama biribiara ayɛ yie ansa na wabɛyɛ ayie no. Waba abɛyɛ ayie tantaantan sei. Hwɛ canopies bi a ɔmo abɔ. Wowie a wo din na wokɔ lanche back. Ei! Ɔmo nhwɛ biribi yie o. Hmm. Hello. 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 Mepakyɛ hwan nie? Murtala Muhammed. Murtala, me mo akye mo akɔ aba aba so mpa. Me yɛntie wa anɔpa yi. Yo, me nso me nua baa no na medi ne ho yaw kakra. Because yɛ a yɛyɛ mmeranteɛ kɔtaka wɔde tu kwan just one week. Efie ntotoeɛ koraa yɛ na ɛyɛ den. Mhm. Ne sɛ nipa no na ne ho dodo no kakra wɔba. Na bɛyɛ 17 years ɔbaa yɛ ntoma amma sɛ na de die mu ne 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 nneɛma sie mu ne ne nneɛma ɔbaa yɛ ntoma ahwɛ na wo nua ba no woanhu wo nua no bɛma no mmɔbɔ na wɔsɛ kɔta wo ba no kyerɛ sɛ nka wo nua bɛma no baeɛ nka woana nka nhwɛ no wɔ Ghana ha wobɛhwɛ ne ne mɛma ɛdu obi asɛm ɛyɛ wo ɔwɔ hɔnom deɛ ne nua ba no anwene ne nua bɛma no na n'apɔmuden no ho ne ne n'adidie ne ne nneɛma bi hɔ ne de wɔkɔ hospital kɔ a hɔ ne bɛhwɛ ne nwura ma nanom Yɛne no te baabi na ɔno te baabi na nka hwan na ɛhwɛ no? Wɔ that time a waduru ohia nipa wɔ ne nkyɛn. Yɛanhwɛ wei na yɛkɔtaa ɔbaa panin no akyi. Dɛn na wɔyɛ ma Lumba? Wɔ awieeɛ no, hwan na ɛbɛhwɛ ne yadeɛ mu? Maame ni hɔ. Wo nua ne ne mma ni obiara wɔ amanɔne hɔnom. Hwan na nka ɛhwɛ no wɔ Ghana ha? wɔn kɛse wɔn ka bibi kyerɛ ne nua ba ɛɛ ne yɛ panyin no kyerɛ sɛ wogya ne nua bɛma no hɔ ketewa de sɛ nti nyinaa yɛ nka wɔn nyɛ baako ketewa de wɔn nsa akɔta panyin n'akyi. Good morning, sir. The faith the Holy Godly City from BA, Brekum, from a man. Ebi ɛmi nkɔ ama gyina kakra a ɛ ka mɛ fɛ sɛm kyerɛ sɛ ɛka mpanyinfoɔ bi tuma ti aka kɔtɔ ale kɔtɔ ale ɛni yɛn twɛm because wotumi ntwi ntra mfinhyia du tɔn na nkɔnkɔ tra se sɛ nipa no sɛ ɔyale wama amɛhwɛ no na sɛ bi ɔbɛgya ne nan koraa hɔ na ntete na ɛgya na ɛgya nan na ɔkɔwu wie a ɔba ɔba abɛtena sɛ ɔyɛ ne kunu nti ne ba bɛdi kuna. Saa na edi kuna abusua fa adeɛ no no. Ɛti mi deɛ mi bɔ ayɛ ayi abusuapɛni n'aba so paa ayi abusuapɛni mi bɔ n'aba so so wayɛ adeɛ sɛ otwa ntoma si ne bo na otumi adi asɛm na ɔma ɔdɔ buroni sɛ ɔba abɛdi kuna. Okay. Hello, good morning. Hello, good morning, Omahene. Pacho wan die? Mepacho yɛfrɛ me James, mekasa firi Asankragua. Asankragua, meyɛ ntie w'adwenkyerɛ. Mepacho, Faako so hemaa baa ayie no ase. Ɔbae. Faako so hemaa baa ayie no ase. Wobisa me anaa? Mesi mi mehu no mehu no. Ah okay okay. Ah okay mehu no. Ba ɔhene no deɛ wama. Ɔhene no deɛ nokorɛ mehu no. Na mpakyɛw akɔyɛ debate wohu kyiniiɛ wɔ ayie no ase? Mpakyɛw mehu kyiniiɛ wɔ ayie no ase. Okay. Okay. Na deɛ mpɛ sɛ meka ne sɛ, asɛ amanfoɔ ɛreblame abusua panin no. Sɛ abusua panin no wɔtwɛn 2 years koraa no a, anka Papa Siri ɛne ne nkurɔfoɔ nte aseɛ. Wɔtwɛn 2 years a, ɛna wɔn yɛn ho sɛ wɔn yɛ ɛɛ lumba twotwomoto twotwomoto. Ɔsahene, yɛn a yɛwɔ Asanteman mu a, yɛbusua panin ɛnyɛ yɛ maame ɛba. Memete wei, ɛyɛ me maame nua ɛna ɛyɛ abusuapanyin wɔ fie. Ɛyɛ si fie a, deɛ ɔbɛka ayɛ fa no a, me maame wuyɛ, m'abusuapanyin ɛna esie esie no, yɛfrɛ no John. Wote aseɛ? Nti wɔn yɛ na lumba ne nua baa ne ɛ ɛna tent a anyɛ fɛ. Ghana ha, obiara abusua mu, ɛyɛ wei a ɛwɔ ha yi, nti sɛ abusua na ɛtumi ayɛ saa yɛ wei. Momma yɛn nyinaa yɛnwene yɛn wuda mu. Yɛn nyinaa, me ne wo ne yɛn atie atiefoɔ nyinaa nwene yɛn wuda mu. Lumba ɔkɔ. Akosa yɛ onua baa no, ɔwu a, wɔnkyerɛ nipa ɔbɛsie. Saa onua baa no, ɔwu a, wɔnkyerɛ sɛ papa si ɛbɛ bɛsie no a. Ɛfiri nyinaa ma Nyankopɔn wɔ soro. Hey, Kwasi Abrepɔba, wanya miss call. Yɛso wu a, wobɛkyerɛ nea obesie o. Papa si ne ba bɛsie o. Abusuapɛn tu park so nso wobɛtumi agyiga so wɔnsie no o. Ɔba nso wobɛtumi agyiga so wɔnni no o. Hello, na yɛmfa deɛ twa toɔ. Morning, patwɔ wan die? Pastor Nana Ebu Ani, mekasa firi Ampa a me number one. Nana metie wɔ anɔpa yi, kyerɛ w'adwen. Ɔhene me da ase ne anɔpa yi mekyia atiefoɔ nyinaa. Ɛ asɛm deɛ ɛba a nana obiara bɛka deɛ n'adwene kyerɛ no. Akɔyɛ sɛ asɔfoɔ ne Bible. Wobie Bible wɔ ase tumi asɔfoɔ 30 a obiara ne deɛ n'adwene bɛsi. Asɛm ba a ɛteɛ. Na abusuapanyin wayɛ adeɛ paa. Okay. Yɛ obi a waba awie na asɛe a lumba awie asɛe no n'anim gu ase a wɔn a wɔde asɛm no kɔɔ kɔɔto no. Abusuapanyin wɔde obi kɔɔ kɔɔto ana? Mhm. Wɔn a wɔde no abusuapanyin no kɔɔ kɔɔto sɛ wɔn nipa so wɔyɛ ayie wɔn nipa so wɔyɛ wɔn na asɛ ayie no nyɛ abusuapanyin. Eti wo bi wo kasa a na wɔayɛ ɔkasa ayie sɛ abusuapanyin no wɔtu ne ho adeɛ so wɔayɛ adeɛ wɔde wɔn abusua mu adi anka afɛ. Ne deɛ mebɔ abusuapanyin no n'aba so 100%. Ebi sɛ mokɔ no asantehene mu hɔ na asantehene mu ama mo sɛ momfa ayini hɔ sɛ moka sɛ ɔhene bi ama ayie na sɛ moammu ɔpanyini sɛ asantehene deɛ a nka ahemfo no bɛba sɛ sɛ moantie asantehene no mu asɛm nti ayɛ yɛ wɔ ahene sɛ ɔbɛko suntuma afɛtene sɛ wɔsɛ ayie no ase. Okay. Hello, finally, hello. Yo, Ankrɔman, Memoakyɛ, Christ asomdwoe nka wo. Nka wo so, ma yɛntie w'adwenkyerɛ. Yo, yɛfrɛ me Ɔdehyeɛ ba. Nana Kyerematen, mede wo aduru Nwene so ama wan? Okay. Atwom akɔ ahoma. Yoo, yɛda wo ne w'abadwafoɔ nyinaa ase. Yes, yɛda mo ase sɛ Na motie. anka ɔman ma me nka mmisa sɛ ɛyi ɛɛ Adomako Nyamekyɛ ɔwɔ Ghana? Adomako Nyamekyɛ Nana mennim Adomako o. Nyamekyɛ. Ɛyie no wamma aseɛ mbɔ a. Ɛɛ nti na ama me mebisa no. Wamma na bi kɔ because wohwɛ Ɔman. wamma wamma. Aha. Ɔman, ɛwɔ mu sɛ mpanyimfoɔ sɛ obiara bɛwu, nanso yɛsie funu, yɛnsie asɛm. Asɛm wei a yɛtutu asrɛ ne abasa no, abusua panyin, me mɛma aka no ɛɛ wɔde sɛ 30% out of 100. Na mmom abusua panyin ntotoeɛ kɔyɛɛ sɛ obi a ɔreyɛ ankorankorɛ bi ayie. Nanso yɛnhwɛ Lumba sɛ ɔte sɛn. Ɛwom sɛ ɔwɔ abusua, nanso ɔsan bɛyɛɛ nipa foforɔ bɛyɛɛ amansan nyinaa dea. Sɛbesɛbe, yɛbɛka sɛ ɔhene bi anaasɛ ɔmanpanyin bi nam ne dwumadi a ɔbɛdiiɛ. Ɛno na ɛma abusua panyin wɔ asɛm o. Ayie deɛ, ɛyɛ a na yɛkae sɛ obiara nhunu ayie yɔ da. Nanso wototo ntotoeɛ yie a, Nana Ampadu no yɛ nnwomtoni. Yɛhwɛ kwan a yɛfaa so yɛɛ Nana Ampadu ayie ne anwomtofoɔ ahodoɔ bi a wɔabɛgye wɔn din kɔ. Nanso asɛm wei a ɛbaa yei nti, sɛ obi reka sɛ, Ɛɛ, deɛ ɔde kɔɔ kɔɔto no yɛmmrɛ mu no na hwanhwan a, ɛnneɛ ɛkɔ amanhyia nso amanhyia kaa sɛ wahohoro ne nsa wɔ ayie no ho no, ɛyɛ deɛ ɔde kɔɔ kɔɔt te sɛ Bempɔma anaa Akɔseasɛwa anaa Papahyi na ɛma amanhyia hohoro ne nsa firi ayie no ho. Ɔho, mom yɛnka asɛm na nyɛ akyire awerɛkyekyerɛ. Lumba no ate aseɛ no, yɛnhwɛ ne nnwom a ɔbɔeɛ a ɔse Maka mo. Tebea a ɔsi kaa nnwom no mu nsɛm. Ɔse, Momma m'ayi akyi nsesa, ɛba saa a me kra bɛdi awerɛhoɔ bebree, anhwɛ a mɛyɛ saman-twɛntwɛn. Ɛnyɛ ɛno na abusua panyin maa no baa mu yi. Asɛm na aba. Sɛ asɛm no te sɛ deɛ nea mpanyin tuu fo, yɛabu wo bɛ, yɛabɔ yɛn ani akyerɛ wo, kɔɔto koraa, wɔkɔɔ deɛ ɛdi nkan, yɛama mo akwanya sɛ mommra mmɛsiesie. Sɛ asɛm no te sɛ deɛ nea abusua panyin tuu nan sii hɔ na frɛfrɛ afa ne afa ne obi biara no ammra mu. Ɛdeɛn nti na ɔman, sɛ yɛyɛ ayie na ɛka ba a, yɛse abusua panyin sɔ ka mu nso ɔntua ka? Ɛkyerɛ sɛ yɛde wo atɔ ɛdɔm bi ano, na mmom nkyerɛ sɛ wo nko ara wo nsusuiɛ ne wo biribiara na ɛyɛ adwuma. Abusua panyin anyɛ adeɛ. Mom yɛnka no sɛdeɛ asɛm no si teɛ, na me ne wo, ɛbɛtumi ato yɛn. Enti nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛbɛka no sɛ asɛ sei asɛ sei, but ɔno no a ɔyɛ panyini na ɔda ano no, ɛne yɛde soboɔ no nyinaa bɛgu no soɔ. Enti sɛ akwadaa bi na anyɛ deɛ ɛyɛ, sɛ okunani bi na anyɛ deɛ ɛyɛ, abusua no, yɛawusu, ɛ, wɔde sɛ, yɛ, ɛ, yɛapoku. Ɛ, ɛdeɛ asɛm na Lumba ɔtoo no nnwom, wan, wanka wɔ, ɛ, ɛ, wɔde sɛ yɛapoku ho ne Adomako Nyamekyɛ ho. Okay. Wɔn tetee kɔmɛti, wotee saa kuo no din wom? Dabi. Deɛ ɛbɛsi asie wie, nanso ɛyɛ dɛn a asɛm bebree wɔ akyire, yɛn nso yɛbɛka bi paa, ɔman. Ah. Still a wɔn gyina so o. Ɛyɛ yɛn yɛn to so. Hello. Ɔman wadaworo ma mpatsɔ. Ɛnyɛ hwee kasa kasa. O deɛ maame tie o. Ɔman mpatsɔ mi kasa fi asante ma bɔ efra ma afo. Aha. Ɔman ma asɛm nyinaa ne sɛ ɛɛ papa si asɛm bɛɛ nyɛ papa si papa si ɔmaame wu sɛ yɛ hawa ɔda na ɔtɔ kɔɔt ɔma maame yɛ yie saa ɛyɛ sɛ yɛ yɛ papa si. Ɔte aseɛ. Papa si ɔde ɔmaame ayie kɔ court. Ɔde kɔ court ohun sɛ papa si. Hey. Eti wɔn ɛ okura bi nu papa na ɔno nkasa. Nu ma ɔno nkasa. Afɛdi bi bɛ do akɔgye do ɔnda akɔsɛ nu ma yie saa. Ha? Ah, yɛ so ɔyɛ na yie Thursday na abusuafoɔ yɛ wɔn deɛ Saturday. Hey, Papa si. Sɛ ɔde ɔde sɛ sɛ ɛyɛ kɔɔto no ɔdi mu titi ma. Awo ɔfa deɛ de ne to Papa si. Yɛde Papa si to no. Yee, ɛsɛ ɔde ma manson no ɛwɔ ne mu. Awurade Nyankopɔn. Abusuafo, obiara kyerɛ n'adwene. Um, Honorable Maxwell Ofosu Boakye, na ho te sɛ. Biribiara bɔkɔɔ deɛ. Ɛdɔ ɔbɔ adeɛ ase. Megye di sɛ wo nso Wamia so. Meda ase. Yɛso ɛdɔ. Me ho yɛ paa. Ɛɛ anɔpa yi yɛ maame nyanteɛ sɛ ɛyɛ team Bawumia. Wei nyɛ team legal wife and team side chick. Ɛɛ mo bɛ sɛ mo ne yɛ nya nkita ho. Na mɛma wakɔ aba bio. Yeah, right. Meka sɛ ɔnante seɛ ne sɛ deɛ anayɛ sɛ menim. Afei na yɛbɛdi amanneɛ. Amanneɛ deɛ ɛde awie. 31st aka 15 days na 16 days na afe no akɔ awieɛ. Yes. Nti wode kɛka 31 days no ho a na ayɛ sɛ mowɔ 46 days to elections anamboa. Yes. Almost 60 42. Yeah. 47. 47 days yeah. to elections. Sure. Mo preparation to say. Oh, so far so good. Na ansa na no, agya mebaeɛ na manka bi deɛ. Ɛyɛ Kwadwo Fosuo o. Kwadwo Fosuo nso ɔnyɛ baakofoɔ Kwadwo Fosuo. Ɔyɛ yɛn nyinaa yɛ Kwadwo Fosuo. Ɔyɛ mmaa Kwadwo. Ɛnyɛ mmaa nko, mmarima nyinaa. Wɔn se aberanteɛ baako sɛ wa numba yɛmfa nyɛ o. Wote ase wabɔ nnwom ama mmaa saa woyɛ mmaa so na ɛtwetwe wɔ. Na ɔsan ɔsan baako bi nso a meti yɛ ana ɔsɛ ɛm sɛ no deɛ Libya na ebi a ɔka kyerɛ no deɛ ɔsɛ di lumba paa maa mmienu pɛ na atumi ba. Ɛno yɛ agya no yɛ abo aba. Wurade Nyankopɔn. Eti deɛ meka ne sɛ ayie no obi anhunu ayi yɔ da. Sɛdeɛ da biara no yɛka na amammerɛ mu no. Sɛ sɛ ɛbɛyɛ a yɛ yɛn expect sɛ yɛbɛnya a perfect situation. Sɛ yɛka sɛ yɛrekasa deɛ a, blame no nka obiara bɛgye ne deɛ o. That's right. Because abusua panyini Lumba wuu foforɔ no, ne comments a ɔbɛ make ma mbusa sɛ ah papa wei biribi ayɛ bɔkɔɔ deɛ. But asɛm no nso ɛreka adeɛ bɛkye ama yɛ yɛayɛ ayie no, ah yɛamfa yɛn ani anto biribiara a Ɛsan kɔbaa sɛ ebinom repɛ injunction, naawɔtwe tu sɛ yɛbɛyɛ ayi, ebinom repɛ injunction. Na ɛsɛ no no, mopɛ Lumba no a wawu no, mopɛ no yie anaa mopɛ no animguaseɛ? So ɛhɔ no, abusua panyin no, mebɛ side with him sɛ, ɛmfa ho ne sɛdeɛ ayie no bɛyɛ biara, wɔnyɛ no mfiri hɔ nom. Because leader berɛ a, eh, Lumba berɛ a wabɔ no, ɛnyɛ ayie na yɛde bɛ define Lumba o. That's right. Wate aseɛ? Ne din no wagye dada. Nti kwan a yɛbɛfa so, sɛbi o, sɛ nka Lumba yɛ Kramoni a, nka da no ara koraa nka yɛkoraa no ma no kɔeɛ. Nti ne nua baa Akosua Bempɔmaa ne abusua panyin no mmienu ammoa abusua no. Sɛbi Akosua Sɛɛwaa deɛ ɔyɛ kunani, ɛna Ɔdɔ Buroni nso yɛ kunani. Sɛ Lumba ware ne Akosua Sɛɛwaa na wɔn gu so ware ansa na ayie no ɛ ɛ ɔrefiri mu no, me, ɛmfa me ho. So ɔware ɔdɔ buroni sɛ wanware no, ɛmfa me ho. Ɔman, wonim adeɛ baako, wonim sɛ abusua na ɛdecide nnipa a wɔbɛyɛ kuna. Menim situation bi obi ne, papa bi ne obi tenae. But papa no ya, ɛyareɛ mu no, ne yere no ante n'ani, ɔde no kɔmaa abusuafoɔ. Wɔn annyae awareɛ. Ba papa no firi mu no, abusua amma maame no anni kuna. Obi nso ne obi atena ɛdan mu. Ɔne no atena 20 years, ɔne no awo mmamu nnan, wanware no. But owuiɛ no, abusua no maa nipa no dii kuna. Ɔho sɛ deɛ teɛ no. Eti saa nsɛm wei na nka ɛnyɛ court asɛm koraa, na ɛnyɛ court asɛm, na nka ɛyɛ nananom nsɛm a wɔsɛ nka yɛsiesie no fie. Enti yɛnom a yɛdɔ Lumba nyinaa no, mesrɛ mo obiara nka n'akoma nto ne yam. Soboɔ no yɛde bɛbɔ a, yɛde bɛbɔ abusuafoɔ no a ɛyɛɛ wɔn ayie no. Na yɛrebɔ abusuafoɔ no nso, wobɔ ano akɔ sisɛn because Lumba no a wodɔ no amu no, wawu, ɔkɔ. Enti ne nnwom na ɔse yɛkɔ so na yɛde kyekyere yɛn werɛ abusuafoɔ. Enti baabi a aduru biara no, dwobrɛɛ, obiara ma n'akoma mmra fam. Nnwuma pa a ɔbɛyɛ maaeɛ no, ɛno ne adeɛ a ɛhia kɛse. Ɔman anɔpa yi, sɛ wohu me ha a, Ɛyɛ Dɔkta Mahmood Bawumia nti na mewɔ hanom. Na wo ara w'ani tua sɛ NPP nkyɛ biara na yɛkɔ akɔyi yɛ frankaatufoɔ. Ɛyɛ bosome a ɛdi yɛn anim yi ne da a ɛtwa toɔ wɔ bosome no mu, ɛyɛ 31st, ɛna yɛkɔ akɔdi saa adwuma no. Na mewɔ ha yi, meyɛ adwuma ma Dɔkta Mahmood Bawumia. Aspirants a agyina bi no, wɔdɔɔso. Mɛka sɛ ɛnan na ɛka Dɔkta Mahmood Bawumia ho. Obiara susu sɛ yɛde no kɔ a ɛyɛ. Obiara nso yɛ NPP ni a yɛto aba yi na yɛnyɛ mfomsoɔ. Wate aseɛ? Ba yɛn mu bi ne hu ne sɛ Dɔkta Mahmood Bawumia ne nipa a yɛde no kɔ a party no dwumadie ɛbɛyɛ mmerɛ ama yɛn. Yes, ɛyɛ nokorɛ, bebree ɛrebɔ soboɔ Ɛsɛ yɛ Doctor Mahmood Bawumia nti ɛna yɛkɔɔeɛ a yɛ losuu election no. Ebinom se ɔyɛ Kramoni nti, ebinom se ɔyɛ Sremuni nti, ebinom se ne personal, ɔno ankasa nneɛma bi a wayɛ nti. Anɔpa yi mereba, na metie baako a yɛ papa Kennedy Agyapong na wɔrebɔ ɛka. Wonim sɛ nneɛma a ɛma yɛ lose election no, baako yɛ yɛn ara yɛn nsɛm. Yɛn ankasa as a government a ne yɛwɔ hɔnom. Ɛyɛ members no ara bi, yɛn ara yɛano asɛm ne yɛ suban ne yɛn nneyɛɛ ka ho ne yɛ lose election no. So wɔne me yɛ adwene saa? Deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ ntorɔ a NDC foɔ di guu NPP so a yɛantumi anyi yɛn ano yie ɛka ho ɛna yɛ election no. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa nso yɛ economic issues a adeɛ bi a ne yɛyɛ ho hwee a na ɛnyɛ yie a ɛbɛ start firi biribi a yɛfrɛ no covid, covid 19 yareɛ ɛbɛn a yɛ kɔn mu a as ɛberɛ a yɛrebɛfiri mu a na Russia Ukraine war nso ɛba bɛkaa yɛn akyi koraa nti na ama man no mu ayɛ hye kakra. Ɛba saa a, ɔman, nnipa bebree hwɛ nneɛma bebree na ɛde to aba because ɛna anɔpa yi ɔpɛ school fees, ɔpɛ chop money, ɔpɛ hospital bills, ɔpɛ wei. Sɛbi sɛ woba bɛtena ɔban mu na wodi mfie nwɔtwe ɛrekɔ a, ɔman na wo ho afono nipa. So wonim saa? Na anaa meka sɛ wo ho yɛ afono nipa nti wo nneɛma bi ankɔ yie a ɛbɛkɔ atia wo. Lucy a yɛ lusu yɛ no, yɛ major challenge paa ne yɛ nim sɛ ɛyɛ 50-50. Yɛbɛtumi awene, yɛbɛtumi alusi. Ade ntira because obiara ntumi mbreki 8 years ne da. Ɛnyɛ saa a, yɛ to aba maa yɛ 2016 na yɛbaa power no. Yɛkɔ 2020 2020 election no, mpakyɛ wote breaking the four. Wo obi anka breaking the four. Because 4 years ne deɛ, ɛyɛ ana ɛnyɛ den sɛ wo 8 years. Yɛbaa Fourth Republic yi, party biara ni hɔ no mu atumi abreak 8 years. Eti na ɛno no yɛ adeɛ a emu ɔden ma yɛn sɛ yɛbɛtumi abreak. Eti sɛ obiara bɛka sɛ yɛmmɔ Dr. Mahmood Bawumia sobo a, ɛyɛ ana medwene ho a mente aseɛ. Ɔman, mete ha yi, sɛ yɛka wɔn a wɔn boa ɛka ho ma yɛ lose election na na meyɛ political appointee, na meyɛ MCE, meyi me ho firi mu enye yie. Sɛ ɔne meyɛ adwene sa, because one, as a political as a municipal chief executive, nipa bebree na ɛbɛba wɔ hɔ wɔ office abɛpɛ mmoa. Ɛnyɛ wɔn nyinaa na abɛtumi asolve wɔn problems ama wɔn. Obi wɔ hɔnom a abɛtumi ayɛ, obi wɔ hɔ a wontumi nyɛ. Ti nipa no wɔ hɔnom a mo tiri mu denden, yɛbɛhwɛ ɔman yɛbɛhwɛ ne nyinaa no so wɔkɔto aba atia NPP. Wei Dr. Bawumia, ebia naano me ne me yere koraa nya ntɔkwa wɔ fie ama meka sɛ ebia ɔkɔhu biribi koraa wɔ me phone so ama akyinyi aba sɛ wahu ɛyi obi sɛ ebia kuku akora send me message ama ne bu afu. Ɛnfa nkɔhyɛ kuku a. Ana mi mɔ sɛ nim nti wobɛyɛ dɛ hu kuku akora meka na sɛ ɔno nko ara ne kuku a. Ɛyɛ bia me yere wakɔhu ababaawa bi ayi. Ah, wo deɛ menka sɛ me deɛ meka ma asɛm na wobɛyi yi akyiri ama nkurɔfoɔ adwene aba so. Wate aseɛ? Enti ebia mesi firi me kaa mu a meforo soro akɔ office no koraa no, me tirim ayɛ me bebree. Obi gyina nkyɛn, honorable, wɔfrɛ wo koraa wave wo anaa biribi, mante na meforo soro hɔ. So wahu, mo dwɛɛ no, yɛbɛhwɛ. Yɛbɛkyerɛ mo paa. Yɛbɛkyerɛ mo paa. Yɛbɛkyerɛ mo paa ni, me me ho ahi nti wɔde kɔ akɔto aba atia ɛyɛ Bawumia. Meboa. Nti sɛ yɛka sɛ yɛde soboɔ no nyinaa hɛbɔ baakofoɔ a, ɛnyɛ yie. Moma yɛmmusa sɛ yɛn ankasa na other political appointees no, yɛanammɔntuo no bi na ɛte sɛn? Yɛte kurom ha in 2023, yɛyɛ primaries. Sɛbio, yɛnya yɛ papa baako ɛma ne bɛka kyerɛ yɛ sɛ NPP foɔ awie sika akɔgu aburokyiri. Mpakyɛ sɛ ɔkae saa asɛm no. Dakyɛ Kennedy Agyapong na. Yes, Kennedy Agyapong asɛm na meka yi. Ɔsɛ wie sika. Sika akɔgu aburokyire. You are eating money in Ghana. Mo wie sika te sɛ there is no tomorrow. No, mepakyɛ saa adeɛ wei, woyɛ sure sɛ ɛno nko ama wo nlose election ma no nyɛ yie? Ɛno nko ara bɛtumi Saa ama statement yi nko ei. Wonim sɛ saa berɛ no, na nneɛma bebree asisi. Ama man no mu Ama ayɛ den. NDC foɔ aka akyerɛ yɛ sɛ yɛfrɛ book bi agyapadeɛ. NPP foɔ efom ɔman no agyapadeɛ afa. Ɛna agyapadeɛ no yɛayɛ ne in such a way sɛ afe yɛnim author no. Eti this week mɛtumi a edit. The next week, because nobody paid attention to it. Eti yɛsɛ yɛka sɛ yɛbɛyi CE wɔ ampa yɛyi na ɔmo kɔ wia sika. Yɛka sɛ yɛntumi andefend ne yie. Eti if you have a member, in fact a senior member, wɔ party no mu bɛka kyerɛ wo sɛ NPP foɔ fum sika wie sika gu aburokyire as if sɛ there is no tomorrow a. Ɔman hene, wo sɛ adeɛ wei ntumi ma wo lose election. Wobɛkɔ fie because nipa ne ka aban no ho. Bɔmmɔkyikyie bɛka kyerɛ me sɛ dɛn nkyɛn mawu a. Me me wɔ nsuo no mu bi na mabɛgye n'akyinnyeɛ. Na deɛ ɔkaeɛ no ɔboa anaa? Ɔman, evidence no wɛn? Ɔni Sɛ proof wɔwia sika. biara. Evidence no nti sɛ woka saa asɛm wei wie yɛmfa no sɛ yɛmfa no sɛ ɛyɛ nokorɛ. NPP foɔ wia sika gu aburokyiri. Fa no sɛ yɛ Maxwell na ɛwia sika no gu aburokyiri na meyɛ minister of Asomasi ministry ɛna mewia sika gu aburokyiri. Sɛ wobɛka saa asɛm wei wie ne yɛ lusu election no a, me na me wia sika no na me maa yɛ lusu election no anaa Bawumia yɛde no kɔɔyɛ nti na yɛ lusu election no? Sɛdeɛ wo a wo wiaeɛ nti. Mo, nti adɛn na wɔde soboɔ no bɛbɔ Bawumia sɛ Bawumia nti na yɛanwene election no? Me a me me wiaeɛ no ɛka ho ɛna yɛ lusu election no, ba wo a wobɛtoo mu nkyene bɛbɔɔ mu dawuro no, wo na woka ho na ɛno, wo na wama ama, mo. Sɛ bia ɔka nokorɛ. You see, yɛwɔ adeɛ nyinaa ho kwan, but nyɛ ne nyinaa na ɛfata yɛ. Okay. Sɛ wopɛ sɛ woka nokorɛ, woahunu sɛ Maxwell yɛ Minister for Asomasi Enterprise and Ministry, na ɔwia sika agu aburokyire a, Bɔ ne din. no, kɔ special prosecutor hɔ kɔtia ne nan so. Wate aseɛ? Prosecutor deɛ hia. NDC ɛyi ɛyi deɛ yɛwɔ wɔ hɔ sisi yɛ yes yɛn yɛ OSP yɛn yɛ OSP tum da asɛm ka na meka me se there me bɔ special prosecutor edin mhm. wobɛtumi akɔ yi yokofoɔ sotire wobɛtumi akɔ akɔ yi all the intelligence agencies no asotire ama wɔn ahwehwɛ mu but because sɛ saa berɛ no na yɛnim sɛ yɛreka Na sɛ ɛmo a ɔmo wɔ aban mu no, wohu sɛ saa time na ebi mo nso message sɛ ɔmo a ɔmo wɔ hɔ na didi amee, Yɛn yɛn pamo nyaa wɔn na ebi na mo yɛn mmra. fa Ken mmra, ɔno na ɛyɛ grass root foɔ. But ne yɛn nim sɛ yɛwie primaries no a, ɛbɛba abɛyɛ yɛ so asɛm. Enti yɛn ara yɛn ano asɛm nso Nso edi ɛkɔ tiaa yɛ. tintiman ma mo lusu. Mekɔɔ Ahafo Ano North. Asɛm wei meka yɛ a na meyɛ very careful. Because it has to do with the former president and to me president biara ni hɔ nom in the fourth republic in fact in the whole of Ghana a wayɛ infrastructure kyen Akufo-Addo na achievements de bia meka sɛ mmerɛ ne nna na ɛbɛsan Akufo-Addo ɛho President Kufuor yɛnim deɛ nkurɔfoɔ de yɛɛ no deɛ NDC foɔ ka faa no ho ɛnnɛ President Kufuor ho asan ɛma NDC foɔ kɔ nanaa so nyinaa. President Akufo Addo, mese aka mfie mmiɛnsa pɛ, Ghana foɔ bɛfe Akufo Addo. But woyɛ dɛn a kɔ asuo nso bɔ ahina. Wokae interview bi a President Akufo Addo bɛyɛɛ no wɔ Otek. Ɔse ayi Kwabere. Kwabere, Kokromoti ne yɛ wɔn dea. Wɔn dea, deɛ wɔn pɛ sɛ wɔn de yɛ bia. Mekɔ Ahafo Ano North as part of yɛ rounds yi a yɛkɔ yi. Ɛduru sɛ yɛbusa questions na aberanteɛ bi tɛ mpoma mu a ɔnka meeting no ho ɛna ɔsɛ ɔbɛbu sɛ ɛna sɛ na ɔka ho nom so ɔnyɛ polling station executive but ɔyɛ NPP ni kronkronkron ɛna ɔsɛ wanto na ne haw ne sɛ ɔsɛ aba no wanto ɔne ne maame ne ne yere ne n'abusuafoɔ anto eti ma dede baa dan mu hɔ eti ɔkaa saa na ɔsɛ ah na me ma anto a mo kɔmpleni me deɛ na ɛnyɛ nkyen MPs na wɔn kɔto ma aba ben wɔ parliament no ɛna obiara sɔɔ sedeɛ mu na yɛ sɛ wɔ reason ne sɛ nti a wanto aba no Ɔse ɔretie news anwummerɛ bi na President Akufo Addo kasa na yɛkɔbusaa no Kwaabere akwan ɛna ɔreka sɛ sɛ wɔn ɛnu akwan no nti wɔn nso wɔn nto aba no a wɔn kɔ kuromoti no yɛ wɔn a wɔn dea ɛyɛ ne ya ɔsɛ honourable mo hu kwan na mo faa so baayɛ no. Ɔman so wɔ problem wɔ akwan. Wate ase ɔse mo hu kwan na mo faa so baayɛ. Kwaabere koraa woka wei kyerɛ wɔn a ɛne sɛ. Kwaabere wɔ Kumasi yam. Woka wei kyerɛ wɔn a. Enti mehu no sɛ, saa berɛ no na yɛn achievements, yɛde yɛn ho too yɛn achievements a yɛayɛ no so dodo. Enti me na me, sɛ wo analyse President Akufo Addo statement no a, sɛbi na nka ɛnyɛ ne bɔne mu saa. But saa berɛ no na election no aduru sɛ asɛm bi a wobɛka biara yɛ asɛm. Enti yɛbɛkyea no. But deɛ meka akɔsie ni, deɛ aberanteɛ no nteaseɛ yɛɛ no nti ɔde ho abufuo yɛ dɛn anto aba. Maxwell, eh, Nti Maxwell, deɛ meba, meka meba. ma mentie o. Asɛm a Akufo Addo kaeɛ no, ɔyɛ panin. Yɛn nyinaa de buo ne nidie ma no. Wankasa yie. Ɛnyɛ aberanteɛ no nteaseɛ. The whole world understood it from the perspective sɛ at that moment He did not show forth leadership. Gye tom saa, atwam. But don't come and garnish it here. Asɛm no a abɛsie no, wowɔ nidie ne buo mapa ma ɔmampanin. But saa kasa no, it cost NPP. Me ne ɔyɛ adwene. Accepted ne emu Me ne ɔyɛ adwene. But deɛ meka akɔsi ne sɛ, saa statement no, nipa baako a ɔyɛ NPP ne ɔmo a ɔwɔ hɔ nyinaa di ho adanseɛ mpo sɛ ɔno mpo koraa no ankɔto aba. Afei na woka sɛ sɛ ɔno mpo a ɔyɛ NPP ni no, ɛyɛ ne ya mo ankɔto a, how much more a deɛ ɔno nyɛ NPP ni. Good. Very good. Enti Now sesei you are no, making a good sesei statement. no, ɛyɛ dɛn yɛbɛka sɛ nɛ deɛ Bawumia nko ara nti ne yɛ yɛ Aha. lose election. Mepakyɛw, yɛn nua baako nso ate asi mu a, mewɔ so much respect for him. Owura Brian Acheampong. Ɔyɛ a ɔyɛ a legitimate businessman. Wokae sɛ yɛrekɔto aba no, na nka ɔpɛ sɛ ɔtɔ Snit hotels bi. Mepakyɛw, saa Snit hotels na nyɛ Kanasikyi kwan so na wɔrefa o. It was through a legitimate means. But saa berɛ na NDC foɔ adi atoro agu yɛ so. Ama yɛn ho koraa nyɛ akɔnnɔ. It was a heated moment in Heated elections. moment in the election. Nkae Ɛsɛ TUC, yɛfom ɔman agyapadeɛ afa. TUC, civil society. Yeah. They were even going on a strike against Ɛnyɛ it. sɛ hotels no ne yɛde rekyɛ no o. Ɔntua sika o. Sika a Senate repɛ no, ɔno retua saa sika korɔ no ara. But because sɛ na ɔyɛ minister saa berɛ nti, afei communicators yɛbɛtena radio so a, na yɛbɔ defence. And it fed into agyapadeɛ ntorɔ no a NDC foɔ State de guiɛ. capture. State capture no. Ɛfidi into saa asɛm no. Ɛwie akyire no, ɛno nso boa anaasɛ ɛno nso ammoa yɛ koraa. Ɛnam so ma saa ɛtorɔ no ɛkɔɔ so no nkurɔfoɔ soo mu. Sɛ nkurɔfoɔ asɔ mu deɛ a, sɛdeɛ yɛbɛka ne sɛ NPP foɔ monkɔtena fie anaa meboa. Nti yɛ dɛn de blame ne kɔma baakofoɔ? Yɛte man mu yɛse corruption. Yɛ maame Cecilia Dapaah, yɛse yɛakɔhunu sika bi wɔ ne dan mu. Ɔmanhene na ɛyɛ Bawumia dan mu na yɛkɔhuu sika no. Nti na meka sɛ yɛn ara appointees no, yɛwɔ mu kyɛfa. Nti sɛ yɛse yɛreblame deɛ a, yɛnye ntom na yɛn stick to yɛn messages. Rather than sɛ yɛrema no appear sɛ baakofoɔ na ɛyɛ problem nti a, yɛsesa no na yɛde yɛ kɔ yɛn anim a, ɛbɛboa. Atorɔsɛm bio a meretwe yɛn adwene asi so. Wokae LGBT? Nsuo bow a wose ɛbow me. Asɔfoɔ sɔree, civil society organizations ne ade nyinaa sɔree. Yɛse President Akufo Addo foa mmaa ne mmaa nna so, mmarima ne mmarima nna so. NDC aban, sorry, NDC then wɔn parliamentarians ɛhyehyɛɛ nneɛma no kama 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 de bɛtoo parliament. Obi de kɔɔ court, yɛntumi a, President Akufo Addo antumi ansan deɛ. But nipa bebree a wɔn ɛ ɛ ɛ sɔre tia saa adeɛ no a wɔn yam hyehye wɔn wɔ saa kwan no so no tumi hwɛɛ ho kasa tiaa party no hwɛɛ ho to aba tiaa yɛ. Mpakyɛw sɛ ɔkae saa adeɛ no. Deɛ a na meka kyerɛ nkurɔfoɔ ne sɛ sɛsi a yɛbaa power yi, ɔn sɛ NDC baa power yi, sorry, yɛfiri power NDC baa power yi. Ɛyɛ yɛn ara yɛ yɛ parliamentarians kɔfaa NDC mmara no a yɛanyɛ nsakyeraeɛ biara wɔ mu. Ɛsɛ na mopɛ sɛ yɛpaase no Ɛyɛ President Akuffo Addo abrɛ nso meboa. Enti monye na yɛnyɛ na yɛdeɛ yɛmmoa yɛntaa mo akyi na yɛnyɛ. Order paper koraa aa apeɛ wɔ so. Ɛyerae. Deɛ meka akɔsi ne sɛ, obi a ɔgyinaa LGBTQ so to aba tiaa Bawumia biara no, sɛ nnɛ na yɛrekɔto aba no a, meyɛ sure sɛ nipa korɔ no nka ɔbɛsesa n'adwene. Ɔmanhene, adeɛ baako a ɛsan kɔɔ so wɔ ɔman yi mu yɛ kookoo. President Akuffo Addo ba power na cocoa gyina bɛyɛ 460 thereabout Ghana cedis. Yɛbɛto aba no, yɛpagyaa mu ara ma yɛbɛbɛto aba no na ɛyɛ 3100 akwansi koraa san agu so. Ɔman, wote hɔ yi, wopɛ NPP. President Akuffo Addo adaworoma, wotwa cocoa 10 bags biara a, wonya kane sika no 310 million. Me, yɛfrɛ me John Mahama. Mesi Akufo Addo asisi wo. Me ba, ma ɔsɛ nka ɔmo ma mo 70 million. Ɛyɛ 7,000. Anyɛ hwee korɔ so ɔma wo 6,000 Ghana cedis. Ɛyɛ 60 million. Wotwa 10 a wobɛnya double of the money. 600 million na wobɛnya. Eti wote hɔ yi a wo so wopɛ NPP. Wo dan yi nso wo mmɔɔ so. Eti wotumi bɛtena hɔ nom ayɛ meyɛ NPP meyɛ NPP na Akufo Addo ma 310 million wayɛ adeɛ. Na wahwɛ ama 600 million akɔ? Daabi. Yɛbɛsesa yɛn nsa na yɛahwɛ ama Mahama ba a, wei deɛ wɔn ara na aka. 60 million deɛ me nsa sɔ mu a, mɛtumi de ayɛ nneɛma bebree. Nyame adom, yɛto aba tiaa NPP. NDC baa yei. Mepaakyɛw cocoa bɔtɔ aduru. 128. Ɛduru 60 million no. Ɛnsɛ wɔn de 400 bi asa aka. So sɛ ɛnuru 60 million. But asɛm no deɛ mepɛ sɛ. Ɛbɛyɛ 3600. Mo mate ase wate aseɛ. Deɛ meka akɔsi ne sɛ kuani na wɔgyina NDC adɛf NDC adɛfɛdɛfɛsɛm ne atorɔsɛm so ɛto aba tia NPP ne Bawumia no. Ɔman woyɛ sure sɛ ɛnnɛ ɛne ɛkɔto aba no a decision na ɔteki ɔbɛteki bio. Because wɔn sɛ NDC ayɛ dɛn adaadaa no. Yɛfrɛ biribi 24 hour economy, 24 hours economy sɛ ɔkae. Three shifts. NPP fa nnwuma paa but yɛntumi anyɛ ne nyinaa. NDC de biribi baeɛ a yɛfrɛ no 133. Yɛsɛ adwuma a nipa baako yɛ yɛde nipa mmiɛnsa na ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛyɛ. Ɔman wote hɔ yi woyɛ adwuma wɔ Suame Municipal Assembly. Woyɛ engineer wɔ Suame Municipal Assembly. Ɛbɔ 5 a woato wo pono mu wapɔn. Me me yɛfrɛ me John Mahama mepɛ president. Mesi adwuma no a wo nko ara na meba a mede nipa mmiɛnsa na ɛbɛyɛ. Libya Burger nso ne ba awie school. Ɔno ara na to ne bɔtɔ mu da biara ma akwadaa yi sika. Libya nka n'akoma wɔ NPP kakra. But nti adwoa ebetumi atena fie ama mato me bɔtɔ mu ama ne sika da biara. Sɛ Mahama se adwuma a nipa baako yɛ no, ɔde nipa mmiɛnsa bɛyɛ a, ɛyɛ dɛn a Libya ba Priscilla Adoma yɛfa a ebi bɛso ne so. Nti daabi, afei deɛ yɛbɛsesa yɛn nsa. Yɛasesa yɛn nsa. Bosome 12 mu na yɛwura yi. Ɔman, adwuma a nipa ba mmiɛnsa ba abɛyɛ no, mepatwa atumi aba so. Nti deɛ meka akɔsi ne sɛ, obi a wɔhwɛ adɛfɛdɛfɛ ne advert ahodoɔ a yɛyɛɛ ne TV so, ase sɛ NDC baa power naa no, yɛmaa atifie no nyinaa ba abɛnya adwuma no. Sɛ nnɛ ɛna yɛkɔto aba no a, decision a nipa no tekii last year no, ɔnteki bio. Deɛ san atoa so ɛtɔ so bio ne sɛ, ɔno a wɔso wɔbɛbrɛ wuo no, afei ɔso mpafe nam. Ade ntira, wobaeɛ no, wose aban dada no, ɔmfa nipa. Ɔmfa nipa a, ɔmo a wobaeɛ a wafa wɔn nso a wasan abɛyi wɔn ama wɔn kɔ fie. Wɔn deɛ mekyerɛ, ɔmo a ɔmo wɔ hɔ no wasan, na nka wobaeɛ wose adwuma a nipa baakofoɔ yɛ, wode nipa mmiɛnsa ɛbɛyɛ deɛ a, deɛ aban dada no afa no, bɛfa bi ka ho ɛ, anaa meboa. Eti nnwumasɛm ne saa atorɔsɛm no, sɛ nnɛ yi ɛna yɛrekɔto aba no a, meyɛ sure sɛ saa nkurɔfoɔ no nyinaa no, ɔmo nto aba ntia Bawumia. The other one ɛyɛ galamsey. Nsuo boo wo a wose ɛboo me. Mekae 3 weeks to the election, na mewɔ fie. Ɛna mese mehu Roma asɔfoɔ a wɔn ati agu mmɔntene so. Mehu civil society organization. Mehu Roma asɔfoɔ naa nam sɛ kai deɛ ɛbɛyɛ ayɛyɛ. Just sɛ publicly you can't admit. Ɛna Roma asɔfoɔ no nso me blame wɔn mo. Just sɛ ebia personally timing no nana ɛnyɛ ma yɛ. But these pastors, men of God and our fathers, ɔmo ayɛ consistent Rawlings days. Ɛbɛpem ne. Wate ase? Catholic Convention. Yes. Ɛnɛ nyinaa kura mpo mu gu so gyina Mahama so. Wate ase? But deɛ meka kɔsi ne sɛ yɛyɛ yɛ ama yɛbɛka sɛ Akufo-Addo, President Akufo-Addo fie ɛwɔ ne kurom kura yɛyɛ galamsey wɔ hɔ. Undeclared state of emergency. 3 weeks to elections. Nipa bebree de ho abufuo sɛ yɛn nsuo sɛe. Yɛsɛ NPP mu mpanimfoɔ na yɛtu galamsey. Ɔman. Ɛfɛn bi so na ɔmo mmoa. NPP afiri so. Eti NDC foɔ ntumi nkye NPP mu mpanimfoɔ na etu galamsey no. NPP ni power o. ND adan na NDC aban ɛhwɛ ma NPP foɔ sɛ yɛ nsuo still. Sɛ asɛm no nukura wɔ mu saa deɛ a, ɛdeɛ na asie. Eti obi a ogyina galamsey so to abɛti a NPP no, ɔman, ɛnɛ wɔn mu sɛ nsɛm no agye ntrɛ agye nsɛmu. Afei deɛ NDC foɔ bɛka kyerɛ yɛ sɛ wɔn bɛma galamsey foɔ no the license to mine. Nti ɛnɛ sɛ sogyafoɔ koraa mpo ɛkɔ galamsey site a, ɛnɛ wɔn tumi akyi sogyafoɔ boro wɔn pam wɔn. Sɛ EPA foɔ koraa ka sɛ wɔn kɔ inspection a, yɛtumi kyi wɔn ma wɔn dwane gya wɔn cars ne ade wɔ hɔnom. That is how emboldened ɛyɛ NDC abere so galamseyers aba abɛyɛ. Deɛ meka ne sɛ obi a wɔgyina saa abufuo no so ɛto abati ayɛ biara no, given the same opportunity today, ɔnyɛ saa adeɛ no bio. Ɔman hene wate aseɛ? Eti deɛ meka akɔsi ne sɛ considering saa nneɛma wei nyinaa no, ɔmo a ɔmo gyina no obiara deserve so ogyina. Yɛnka sɛ obi ansɛ mfata because wɔn nyinaa yɛ NPP ni. So obi yɛ ɛsupporte Bryan Acheampong a, me mblame no. Obi supporte Kenneth Agyapong a, me mblame no. Sɛ obi supporte Kwabena Agyei Agyapong ɛne Owura Adu Twum a, me mblame nipa korɔ no because wɔn nyɛ NDC foɔ, wɔn yɛ NPP foɔ. But yɛ a na me busa question bi, ɛsɛ mom yɛnyi Doctor Mahmood Bawumia nsi nkyɛn na yɛmfa no sɛ 2024 nyɛ ɔno na yɛde no kɔɔɛ. Ɔman, obi a ɔtie biara nni Nyame anim no ani so no anim nokorɛ sɛ, sɛ yɛyi Doctor Mahmood Bawumia si nkyɛn a, nnipa nnan wɔ wɔn mu hwan na na nka ɛbɛtumi awene election no ama yɛ? Nnipa nnan no, sɛ yɛmfa no sɛ Doctor Mahmood Bawumia yɛamfa no ankɔ election ne yɛde wɔn mu bia kɔɔ 2024 a, wɔn mu bia ni hɔ a na nka ɔbɛtumi awene election no ama yɛ. Because ne yɛ party no yɛ weak. Anaasɛ na nneɛma bi ama yɛ party no ankasa yɛ weak. Eti irrespective of nipa a na abɛba abɛdi party no anim biara no, ne yɛbɛ lose election no, ɛyɛ election ɛkɔɔ so last year no. Okay. So, because so na economic was a victim of circumstance. Precisely, precisely. Obia ne yɛde President Kufuor ɛnɛ ne ho asan koraa ɛba on the ticket of NPP anka yɛbɛ lose. Da biara na meka adeɛ bi, ɛsɛ wɔn a wɔn agyina yi, fortunately for us, emu mmiɛnsa kɔ ɛyɛ parliamentary elections. Sorry, emu mmienu, ba baako no ɔyɛ former MP, ba ne constituency nso yɛ lose. But wɔn pɛ sɛ wɔn hu how a na party no yɛ weak a. Yɛnhwɛ obi a, obi te sɛ Owura Brian Acheampong, ɔyɛ darling boy wɔ ne constituency paa. Ɔwɔ sika paa a ɔtumi de influence nneɛma bebree. But 2024 election ne votes so tee almost 3,000 votes. From 25,000 in 2024 to 22,000 in sorry 25,000 in 2020 to 22,000 in 2024. Ɛdɛn na esii? Ɛnyɛ Bawumia votes asɛm na meka o. Ɛyɛ Brian Acheampong votes. Yɛhwɛ obi obi te sɛ yɛ papa Adutwum. Ne votes from 57,000 in 2020, ɛdrɔpe baa 46,000. 11,000. 11,000. Yes, difference. As Minister of Education. Yes, nti that should tell you sɛ party no na na ɛwɔ problem. Na biribi wɔ hɔ. Na biribi wɔ hɔ. Na party no, yɛn nneyɛɛ ne yɛn suban, in fact appointees no bebree ne yɛ yɛ dwɛɛ dodo. Na yɛyɛ sɛ yɛ fie akonnwa. Nti adɛn na yɛpɛ sɛ yɛde blame no nyinaa ma nipa baako? Ɛyɛ ne yɛwura fi sɛ wode wo nsa kyerɛ obi so no, na nnan aka no ɛhwɛ wo so. Te sɛ Owura Kenneth Agyapong, ɔrefa ne seat no in the year 2000, na NDC ahoɔden wɔ hɔ yɛ 18%. And ɔkɔ the last one in 2020, NDC ahoɔden bɛgyinaa 42.7%. Wankɔ 2024, but deɛ meka akɔsi ne sɛ 2024 election no ne yɛ lose seat no to Ɛkrɛmɔni. Nti deɛ meka akɔsi ne sɛ the party had a problem. Nti yɛn as individuals, it's better sɛ yɛbɛ stick to yɛn message rather than sɛ yɛde obi bɛsi hɔ na yɛrehoro no. The other one, mete hɔ yi, yɛfrɛ me Kwaata, Ɔmanhene. Menkɔɔ serɛ mu da. Mesɔre a mete me Kumasi anaa wo deɛ mfa no sɛ mete Eastern region anaa Central region, menkɔɔ serɛ mu da. Yɛse wode Bawumia, ɔmo se woyɛ Mamprusini. Ɔmo se wo na wotɔ tuo ma Mamprusifoɔ de kum Kusaasifoɔ wɔ serem. NDC foɔ bɛdii saa atoro wei gu NPP foɔ so. Wɔ serem hɔ. Enti sɛ wo Bawumia wo na wotɔ tuo ma Kusaasifoɔ, sorry, Mamprusifoɔ sɛ ɔmo mfa nkum Kusaasifoɔ deɛ a, me Kwata da biara mɛtie news, ɛserɛ mu menkɔɔ hɔ da, mɛtie news biara a yɛse hoo haa hoo yɛ ɛwɔ hɔ nyinaa, nipa baakofoɔ bi na ɛyɛ saa adeɛ no deɛ a, ɛneɛ yɛnto ntia NPP na mommɛtena fie na asomdwie mmra serem. Ɔman, yɛto aba yi, yɛkɔto tia NPP a yɛbaa fie yi, bɔko nsɛm na atwa. Bɔko nsɛm na ntwa. In fact, wɔn di atorɔ no ara ma bɔko nhemfo no baako bɛkaa sɛ, sɛ woyɛ Kusaaseni na woto aba ma NPP a wobɛhu deɛ ɛbɛyɛ wo. It got to a point a even yɛn a yɛ polling station executives koraa ntumi anto aba ama yɛ. Wɔn ankɔto aba no koraa. For fear. Wɔdii nturo no wieeɛ no, afei deɛ Kusaasifoɔ bɛhuu nokorɛ a ɛwɔ mu sɛ sɛ ɛnyɛ Bawumia na ɛyɛ problem no, wɔsɔree NDC foɔ so a wɔn MPs nsia na ɛwɔ that enclave nyinaa ntumi nkɔ wɔn constituency. Baako fie koraa yɛhyee no, meboa. Nti mmerɛ ne nna ama Bawumia ho asiane. Nti if sɛ wokɔnya NPP presidential candidate bi na wɔyusu Mamprusi ne Kusaasi nsɛm no de retia Bawumia a, That person should know sɛ ɛyɛ atorɔsɛm. Now Bawumia ho asia number one. Wo na wo ba abɛyɛ saa no nso no, grant yɛabɛto aba ama wo sɛsi ɛyɛ a, don't forget sɛ wobɛkɔ akɔka adeɛ ba asɛm wɔ hɔ no. Nti saa nneɛma wei yɛ nneɛma a ɛwɔ sɛ obi a wɔhwɛ bɔko nsɛm no ho to aba tia Bawumia biara no, ɛnnɛ ne yɛkɔto aba no a, nipa no bɛsesa n'adwene. Nti the point a mesan aka akɔsi ne sɛ deɛ yɛwɔ ara ne yɛn ho as a political party. Ɛnyɛ flag bearer na yɛpɛ. Yɛpɛ nipa a yɛde no kɔ a obetumi agye tumi ama yɛ. Ɛno ne Owura Dr. Mahmood Bawumia. Ade ntira, ɔno na wayɛ bi pɛn. Ɔno na ɛwɔ experience a yɛde no kɔ a Ghanafoɔ ɛbɛsom. Ne din no ayɛ household name. Ne achievements ebi ne sɛn under President Akufo Addo? So ma me me ba sisi a na de achievements aba. Golden Dew Hotel yɛ big party no ɛba so na kyɛ sɛ ɛnora na paani kɔhwɛ adeɛ 14 December all white party ɛwɔ Golden Dew na nyame adom a 16th ɛyɛ ɛkyena Yɛyɛ carnival, ɛyɛ pit party kɛseɛ paa. Na 23rd to 1st, kwadaa biara bɛtumi akɔdi agorɔ bouncy castle. Na buffet dinner ne deɛ ɛyɛ boxing day. Yɛsusu a yɛsi boxing day wohwɛ obi asom a yɛde bɛkyɛ wo. Saa na ɛnyɛ noa. Osusu ano Maxwell. Yɛsɛ wotumi ko ntɔkwa boxing day police fo kora nkyew. Sɛ ɛyɛ box a wode kɔkyɛ te ɛyɛ boxing. Na ɔma ka ama hwɛ boxing day wotumi kyɛ obi asom. Mafa me ho adi. Na wahwe obi asom ɔso wotiri na ɛyɛ sɛ na ɛyɛ boxing day. Sɛ akwari obi nim ɛna wakɔpɛ nipa no abɔ n'asom bi. Yɛyɛ buffet African wear cocktail party kɛseɛ paa live band tua. Na on the 28 na ɛyɛ the big occasion. Kwaku Smoke ba, Lasmidi ba, Ofori Amponsah ba, live band so tua. 30th December ɛyɛ fireworks. Mesrɛ wo, Golden Dew Hotel, Nkaweɛ, yɛne National Health Insurance di nhwɛanimu. Wopɛ information no dodoɔ a frɛ 0543 553 793 0543 553 793. Liberty Conference ba so on the 20th a Maxwell nim sɛ ɔbɛba bi ame ada nyame ase. Ɔba bi da paa. Mekae first day Maxwell baeɛ afei no ntumi nhwɛ me gyina hɔ mi saa afei yɛyɛ worship saa na MC yi na nisuo nam sɛ my God MC awura honhom mu. That's true. 20th December Jubilee Park bra nneɛma awurade ne din so na n'abasa nyɛ kɛse wɔ abrabɔ mu. Ne nyinaa ne sɛ yɛato nsa afrɛ Uncle Ato, SK Frimpong, Kwaku Gyasi ɛna Minister Kwame Gyedu. Yɛsɔre awurade na awurade ama ne yɛ n'abasa ada adi. Na ɛnyɛ ade korɔ koraa, nyɛ ade ketewa. Enti bɔ mmɔden ara sɛ wo nso wode wo ho bɛhyɛ mu na waba bi. Yɛkɔ dwumadie no sei a, wo a wopɛ sɛ woboa no, yɛde seed line no to dwa, 0249 640 993, 0249 640 993. Time Herbal Mixture. Bɔ mmɔden ara. Sɛ atiridii yɛ adeɛ paa deɛ, womma bi ntena wo so aberɛ a Thyme Herbal, Thyme HH Herbal Mixture and Capsules nso, ɛno nso wɔ hɔnom. Ɛɛ frɛ yɛ 0244 417669. Kangen and Nagic Drinking Water. Yɛnom nsukorɔgyen, nsu pa. Nsuo no deɛ obiara gye atom. Wobɛnom Kangen a, na woanom nsuo a ɛyɛ 8.5 pH alkaline water. Ɛkɔ nipadua no mu a, ɛbɔ wo kidney, liver ne wo heart nyinaa ho ban. Ɛwɔ rich mineral like calcium, magnesium, potassium and iron. Enagic drinking water keeps you hydrated. Ɛma wo skin yɛ fɛfɛɛfɛ ti hyɛ ne nso. Yɛwɔ Brema UGC Tafo New Road, Abawa Route Junction hɔ a. 0241 449191 na biribiara akɔ so. Polytank nie, papa no ankasa. Polytank papa no ankasa. Polytank papa no ankasa. Yɛwɔ Hippo, Rambo, Sumo ɛne Sumo Supermodel. Bɔ mmɔden a na Buronya yi tɔ Polytank na yɛnyɛ dɛn? Yɛnkyɛ wo adeɛ soronko papa no ankasa. Yɛtwi ɛse a, Yas toothbrush, Yas toothpaste. Yɛwɔ three variants of the paste, Total Care toothpaste, Whitening toothpaste ɛna Herbal toothpaste. Ne nyinaa bɔ wo se ho ban kamakama. Ɛma ntokuro ntokuro nom ne ɛɛ kaka nom no ntumi nyɛ wo. Yɛayɛ brushes no efirɛ baako prince, princess, monarch, duke, duchess ɛna kiddie brushes ahodoɔ. Get your toothbrush and your toothpaste na biribiara nkɔ so. 21st clinic. Buronya yi, yɛyɛ adwuma ara kotoam. Yɛwɔ Ntakyima, Nkoranza, Sunyani, Nkran, Ɔboase na Kumasi, baabi a Sompa wo yɛ a, bra na yɛmfa bibiduro kan, machine treatment, massage, lab ne scan, yɛmfa nhwehwɛ wo nipadua no mu. The pains from the waist, under buttock to the foot, sciatica no no, na we We being the sciatica experts no, yɛma wo sciatic nerve no ɛhaw a ɛwɔ mu nyinaa mfiri hɔ na wo ho nyɛ den paa. Frɛ 0249311311, 0540311311, 0249311311, 0540311311. Ɛyɛ Sister Kidi Glamour and Wardrobe a Buronya yi yɛkɔgye yɛ baby items a, yɛ pregnancy list a, bas back to school items, nkwadaa no bɛma kwan bɛbie school, wɔn mpaboa, wɔn singlet, biribiara bi wɔ hɔ. Afei deɛ yɛde kɔ asɔre, mmaa, mmarima, deɛ yɛhyɛ no casual, ɔbaa, barima, ɛɛ wedding, engagement, outdooring, jewelries ahodoɔ, occasional wears, formal clothes, biribiara ɛyɛ shoes, bags and accessories no, ɛyɛ Sister Kidi Glamour men's clothing nso so ɛwɔ hɔ, slippers papa bi ahodwo. Atinga Junction wokɔ anim kakraa bi a Omni Basic Bank yɛne di nhwɛanimu ɛna wokɔhyia wotwa mu ahensan na wofiri ahensan na ɛba anaa wokɔ a yɛne China Mall di nhwɛanimu baabi a door master wɔ no afrɛ yɛ 0245 749199 bronya yi ɛyɛ Sister Kidi Glamour it's the family shopping 0245 749199 na na biribiara kɔ so St Andrews SHS St Andrews SHS the best private senior high school ɛna ɛto nsa afrɛ wo with the excellent boarding facilities and excellent tuition Na wo ba a, yɛn bɛma wahu sɛ w'ase no ɔnyɛ den koraa. Wo dea ne sɛ wode w'ani bɛkyerɛ Asenfo su mpɔtam. Yɛwɔ hɔ, New Mankasim, New Adubiase, Dunkwa Ɔnɔfe, Shamaa na Sahwi, Asanwene so. Frɛ 0244 69 69 11, 0244 69 69 11. Akwadaa no kɔtwerɛ nsɔhwɛ no, two subjects bi wantwa. Ɔbaeɛ no, ɛma no nhaw. Wo deɛ fa akwadaa no bra. SHS 1 to 3, fa no bra. Obi wɔ hɔ a ɔpapa ɛkɔ pension anaasɛ ɔpapa ɛkɔ transfer fa ne bra. The best private senior high school St Andrews SHS. Number no yɛ 0244 696911. General Arts, General Science, Business, Home Economics, Visual Arts and Agricultural Science. A hyɛ ne so. Kingdom, Kingdom. Ya Grace, twa me, twa me ayi the best and the legend himself. Twa me ne nnwom baako. Sɛ sɛ ɔdɔ yɛwu da ma bio na yɛbɔ mmɔden a yɛkɔ Legacy Night with DK Events. Aberanteɛ a makye dede anya mfeɛ 50 a ɛwɔ nnwomtoɔ mu. Mɛba hɔ sese a. Kingdom Ginseng Capsules ɛma bɛrima wosi pisita wo ho yɛ den. Tremendous ɛma ɔbaa eh, vagina infections ne bad odor ɛne discharges ne nyinaa ɛbɛfiri hɔ ama akodonkua no so ayɛ kama. Afei wonya Garlic capsules no so a, stroke, heart diseases, cholesterol nom ne ade nyinaa bɛfiri hɔ. Sɛ ɛba Kingdom nnuro deɛ a, fa w'ani kyerɛ Okashi Drug Lane anaa all leading pharmacy and herbal shops a ɛwɔ Ghana ha. Frɛ yɛn wɔ 0559 761 11 144, 0559 761 144. 0597 298 855 Kingdom no challenger Dimpa natural health ae diagnostic and natural remedy ɛba ɔsa nkɔ baabiara fa w'ani kyerɛ hɔ nom heart related challenges wakoma ɛbɔ pɛripɛri nom ne ade angina nom nom ne saa yadeɛ no a ɛwɔ akoma ho no ɛbɛfiri hɔ wo libido wɔ fam ɛwɔ sɛ wopagya mu infertility Fa kɔdan Dimpa Natural Health na labs ne scan ahodoɔ no ɛfiri January 4th yɛbue yɛ dan kɛseɛ no wɔ Kenya ase Bɔfredu Bosɔre ɛhɔ nom a bɔ mmɔden hyɛ no nso Kenya ase Bɔfredu Bosɔre junction na wobɛhu sɛ billboard kɛseɛ si hɔ ɛdan no na ɛsi TV no so no fɛfɛfɛfɛfɛfɛ bra na mfidie paa Dimpa asoa kɔgu hɔ nom na mese from the 4th all scan Labs ahodoɔ nyinaa yɛyɛ bi wɔ hɔ. Yɛn namba no ɛyɛ 0245 11 84 34 0245 11 84 34 and 0246 744 744 0246 744 744 na biribiara ayɛ dɛn akɔ so kamakama ɛde ayɛ dɛn de ama wo ahaa. Afei Yaa Grace twa me nwom no me yɛnkɔ. Hey! Aberante a mate dede to nsa frɛ mu nyinaa. Let's celebrate the legend on the 28th. Mickley Hotel to be precise. 6 p.m. sharp. VIP 700, standard 500, regular 300. Wobɛ sɛ wotɔ take it online a na wo scan a ɛyɛ star 713 star 33 star 50 hash. Star 713 star 33 star 50 hash. Reservation of seat and a table 0550 799 375. Obi ɔbɛtwɛn ya last time I was on table ɛmba mesrɛ wo bɔ ne ntɛm 0550 799 375 na biribiara yɛ dɛ akɔ so kamakama ɛde ama wo. 50 years in music, the legacy night event with aberanteɛ Amakye Dede, Nana Ɛkyampɔ, Kwabena Kwabena, Ɔhemba Kesi, Fameyɛ, Yaga Yoi. Make a date. Don't forget, Esmeclin Hotel. Ɛnyɛ yira kwan koraa. Star 713 star 33 star 50 hash. VIP 700, standard 500 and regular. But if you want the seat, book 0550 799 375. Maxwell. Am Yɛwɔ meet kakra in the next 10 minutes. Mami The 10 Tio. minutes, What's yes. the achievement of Bawumia? Let me say, Ono as vice president. That's right. Now, because he was in the shadows of President Akufo-Addo. Okay. Nti nneɛma bebree wɔ hɔ a akwadaa kum ɔsono a wɔde hyɛ panyini. Ba na akwadaa no ne kum no. Wokae Agenda 111. That's right. Ɛfiri ne vice president's office. Wokae drones a ɛnɛ nkurɔfoɔ yi ehunu so ɔmo kɔ so ɔmo ba boa ɛbɛboa yɛ. Ɛfiri Dr. Mahmood Bawumia office. Wokae gold for oil. That's right. Wokae saa gold purchase arrangement ɛnɛ NDC foɔ di so mfasoɔ yi. Ɛno nyinaa firi Dr. Mahmood Bawumia outfit. Ɛyɛ digitization of our ports. NHIS wo renew nnɛ koraa mpo nhia sɛ wobɛkɔ NHIS office. Mepakyɛ wate ase. Nneɛma bebree wɔ hɔnom a wohwɛ yɛ a yɛnyɛ akwanya ama deɛ, ba deɛ yɛka kyerɛ Ghanafoɔ ne sɛ ɔmo nyɛ akoma, ɔmo nyɛ ɔtwɛn honhom. NDC bɛtena so one year yi, yɛnhunu biribi a ɔmo ayɛ o. Deɛ ɔkɔka biribi a dɔla, wokɔka dan a dɔla, wokɔka dan a dɔla. Ba mesi mfie 4 ne bɛso, yɛbɛfa sector by sector achievement a wɔn atumi ayɛ no, yɛbɛ compare. Okay, a Dr. Mahmood Bawumia ɛmaa ne lecture ɛyɛ 2024 25 February ɛwɔ UPSA no. Ne nsɛm no a wɔkaa ho asɛm bebree na the first time a na wɔkasa after becoming the flag bearer no. Mepakyɛw sɛ wɔkae. NDC foɔ quickly ɛbɛ capture no ɛwɔ wɔn manifesto mu, ba bɛpem na wɔn ntumi nyɛ. But deɛ ɛka ne sɛ, wokae sɛ wɔn ka sɛ wɔn bɛtɔ cars ama health ɛyifoɔ. Is in our manifesto. But te sɛ free SHS, wɔn try sɛ wɔn bɛ kill no. Deɛ ɛka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa ne sɛ wɔn nya abotɔyɛ mu. Teacherfoɔ cars na yɛka sɛ yɛbɛmo wɔn kwan ne ɛyi waive ɛyi import duties ama wɔn na ɛbɛba. Ɛyɛ e-pharmacy a Dr. Mahmood Bawumia ɛmi yɛ creative platform na ɛbɛpem nɛ NDC foɔ ama na akese no. Yɛbɛba abɛboa digitization drive no. Ɔman ɛyɛ ɛyi 1 million ɛyi ɛɛ kan sɛ mmeranteɛ ne mmabaawa a yɛka sɛ yɛbɛfa 1 million of them ne yɛ training wɔn in IT no nto nsuom. Deɛ yɛka kyerɛ Ghanafoɔ ne sɛ wɔn nya abotire, yɛbɛba abɛyɛ saa nneɛma no nyinaa ama wɔn. But deɛ meka akɔsie ne sɛ yɛwɔ nkɔmɔ a yɛne partyfoɔ nso ɛredi, because ɛberɛ ne nso sɛ yɛbɛba out sɛ Ghanafoɔ ne yɛde manifesto ba. But deɛ meka akɔsie sɛ ɛyɛ polling station executives no, yɛnim nkɔmɔ a yɛne mu adi ne wɔ fie. Yɛnim kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛ create yɛ welfare a ɛnhia sɛ mɛka no wɔ afidikɛseɛ yi so, because nsuo to awia ɛbɔ ɛyɛ mmoa na party ne si mu mɛtiri so a party ne move. Eti sɛ Dr. Mahmood Bawumia ba a, nkɔmɔ a yɛne mu adi ne fie ɛfa yɛn welfare ho no, yɛbɛ make sure sɛ yɛbɛyɛ ne pɛpɛɛpɛ. Yɛbɛnya someone at the center a ɔno na ɛbɛ coordinate saa adeɛ no ama yɛn nyinaa no yɛ ho ahan yɛn. Ɔman adeɛ baako a mɛsan aka ebio nso ne sɛ meba na metie Owura Kennedy Agyapong. That's right. Na wɔka about sɛ yɛse obiara ni hɔnom a One time. waba one time awen ne da. Ɔsɛ Buzi awene. Menyɛ sure sɛ asɛm John Mahama awene. Onim John Mahama na ɔyɛ president anaa na ɔyɛ dɛn? Na ɔyɛ president. We are nti yɛmfa ne sɛ John Mahama ɔbaa 2012 no, sɛ wan contest 2012 election ni bio. Ɛna 2012 no ɛso yɛ na ɔkɔɔ fie a, mpakyɛw, sɛ yɛka former presidents ankɔka ho ana yɛbɛka sɛ ɔbɛtoa Mills term no so nti na wɔnka ho? Mpakyɛw, sɛ wɔn sɛ na ɔka ho, eti he can't bring Mahama into the picture. Mahama was already a sitting president a wɔrekɔ bio. Eti how can you say sɛ Mahama kɔ just one term? Yɛ constitution no, sɛ woyɛ vice president a, wokɔ contest o, ba w'anim na ɛna ballot paper no so. Menim sɛ wɔhu deɛ mekyerɛ no. Vice president, woka ho na wokɔ contest no. Eti ɛyɛ Mills Mahama. Mahama ba bɛtoa Mills deɛ no so, eti Mahama was the president then. Consistency, we all know say it gives results. Under the Fourth Republican dispensation no, consistency, Rawlings deɛ, sɛ ofiri military mu na transmute ba bɛyɛ president, ɛno nkɔda. President Kufuor ɔba two times, meboa, ansa na wɔwe no. President Mills de bia meka sɛ President Rawlings de four point over 4 million votes ɛna winning in 1996. President Mills de 2.7 million. Nka yɛn NPP mu a, te sɛ deɛ nka asi a, ka yɛbɛka sɛ yɛmfa maamra yɛmpa mo Bawumia. Ɔyɛ sremuni, wɔyɛ kramuni, ne yere nyɛ Ghanani, ɔbaa yɛn nkyɛn nti yɛmpa mo no. NDC foɔ anka saa. 4 million to 2.7 million votes, NDC foɔ nya President Mills ho abotire. Wɔn de ne ba 2004, anyɛ yie. 2008 na President Mills wagye tumi no. It should tell you about consistency. President Akufo-Addo, yɛde ne kɔɔ baako, anyɛ yie, meboa, okɔɔ mmienu, anyɛ yie. Deɛ kɔɔ mmiɛnsa no, ɔwene. Yɛhwɛ President Mahama, ɔno koraa de no ɔyɛ sitting president a otimi nya sympathy ne first time ne wene. Okɔɔ fie, ɔba how many times? Third time. Three times. Mahama na 2016 na Ghanafoɔ nyinaa yɛyi yɛnhu busuafoɔ bi asɛ bi ɛkyɛ ɛne Mahama sɛ woka nkɔmfɛm a, Mahama nie, woka corruption a, Mahama nie, woka GYEEDA a, Mahama nie. But ɛbɛwie 2024 na Mahama yɛ darling boy ɛwɔ Ghana. 0.7 million. Mpakyɛ, wate aseɛ? That should tell you about consistency. Dr Mahmood Bawumia wakɔ contest the first time. In fact, Ghana ha na ɔman yɛnka politicians mmienu a wɔyɛ popular paa currently, ɛyɛ Mahama ɛne Bawumia. That's true. Because wɔn mmienu nyinaa start firi 2008, yàtɔ a wɔn abɔ ntoa saa nti wɔn din no yɛ household name. Here is the case a Mahama wɔnkɔ bio, mmerɛ ama ne ho kwan sɛ ɔbɛkɔ bio. Bawumia nko ara na aka. Nti fancy the situation sɛ yɛyi Asiedu Nketia ne Mahama ɛne Bawumia, Asiedu Nketia ne Bawumia, sɛ yɛkɔto aba wa wotirim yɛ wo sɛn? Yɛyi Bawumia ɛne Julius Debra, mom yɛnto aba no. Yɛyi Haruna Iddrisu, ɛnde sɛ yɛyi Haruna Iddrisu ɛne Bawumia ne yɛde Bawumia aba a, mom yɛnto aba no. Abusuafoɔ, we are talking about consistency here. Ɔman mete ha yi, ɛnyɛ Bawumia na ne ho yɛ me fɛ o, anaasɛ Bawumia so wa, anaasɛ ɔyɛ nipa soronko bi ba. Mehu ne sɛ ɔno na yɛde ne kɔ a, ɛko ne bɛyɛ mmerɛ ama yɛ. Mese sɛ wowɔ Kennedy Agyapong, wo support Agyapong a, wonyɛ mfomsoɔ. Wo support Brian a, wonyɛ mfomsoɔ. Yɛn nyinaa yɛyɛ party baako mu ma. Na mmom busa wo ho sɛ yɛpɛ tumi anaa yɛpɛ flag bearer. Mumu sɛ CPP foɔ sɛ flag bearer ahodoɔ sɛn na wɔn anya yɛbaa Fourth Republic yi? Mumu sɛ PNC foɔ sɛ flag bearer dodoɔ sɛn na wɔn anya? Ɛnyɛ flag bearer na yɛpɛ, abusuafoɔ. Ɛyɛ deɛ yɛde ne kɔ a Ghanafoɔ bɛsom ama yɛ ɛna yɛpɛ. Ɛno nti na anɔpa yi sɛ maba mo afie mu a, mede adesrɛdeɛ ato mo anim sɛ sɛbi nipa na yɛde ne kɔɔyɛ no, okura 41.7%, aka 9 pɛ na yɛduru 50% plus no. Eti adan na wosɛ yɛmfa ne nkosoɔ ne yɛnkɔfa nipa foforɔ mmra? Mmeranteɛ ne mmabaawa a ɛnɛ NDC foɔ ba bɛpam wɔ mu yi no, ɔmo nyinaa bɛba abɛka 9 no ho. Ɛyɛ dɔktafoɔ a ɔmo ayɛ ɔmo housemanship awie a NDC foɔ so ɔmo mfa wɔn no bɛ abɛka 9 no ho. Training college foɔ a NPP bɛtua wɔn allowance, yɛbɛ restore allowance na wɔn kaa sɛ daabi, yɛatena hɔ akyɛ, yɛnkɔ fie a, na wɔn didi mprɛ 3 under NPP abrɛ so a NDC baa yɛsɛ sɛ wɔn didi once a day no, wɔn nyinaa bɛba abɛka 9 no ho. Ghanafoɔ a na wɔn mma ɛpɛ adwuma a NDC fi de adɛfɛdɛfɛ sɛm bɛdada bɛdaadaa wɔn no ba abɛsɔ 9 no so. Kooko akuafoɔ a wɔn di atorɔ kyerɛ wɔn de gyee tumi no a wɔn hu sɛ sɛ 60 million bi ani baabiara no, wɔn nyinaa bɛba abɛka 9 no ho. Galamsey nsɛm a yɛde guu NPP anim ase de bɔɔ yɛ soboɔ nyinaa no, wɔn a wɔhwɛɛ saa nneɛma no ho ne LGBT nsɛnsɛm no nyinaa no, wɔhwɛɛ ho de to aba tia NPP na wɔhu sɛ NPP ho asiane. Wɔn nyinaa bɛba abɛka nine no ho. Nti yɛbɛsrɛ sɛ momma yɛn nyinaa yɛmfa yɛn ntoma mmɛbɔ Dɔkta Mahmood Bawumia deɛ ano. Na monto aba ma no ɛyɛ 31st January no. Na yɛnim sɛ Bawumia aba abɛyɛ flag bearer 2028. Tumi no a yɛpɛ no, yɛn nsa bɛka. Nyame nhyira wo. Alright, Maxwell Fosu Boakye na mote nka former MC Suame. Happy birthday to Honorable Isaac Boahen, aka Wakiki, Committee Chairman Adum from Kukua Jando of Sompa, Nana Akosia Cha, CEO of Najis Ventures, Sofoline, from Akosia Soba Japan of Sompa, okay, and Officer Dorcas of Kumasi Central Prisons, uh, wefiri Rexford, uh, Lamia Mohammed, ɛnɛ ɛyɛ wawoda Pokuase ɔma otiri nkwa, Lami, ah, hwan nie? Na Lamina na matwerɛ Lamia no. Ɛnyɛ Lamina no ofia. Hey, Lamina ho ayɛ fɛ. Ho ayɛ fɛ, ho ayɛ fɛ. Isabel Akua Anim of Atwema Nkoranza. Eh, Asomadu Dakwa Sowa. Afei Sɔfo Maame Elizabeth Osei Afram. Eh, wo kunu Apostle Solomon K. Afram, General Overseer, House of Solutions Power Ministry, Goso. Doctor Elizabeth A.C. Krenzel of Oak Specialist Hospital. Today is your birthday. Dr. Elizabeth A.C. Krenzel wɔ Oaks Hospital. Akosua Soma Japan of Sompa sends that to you. Emmanuel Kofi Owusu Ansa wei efiri Bawa Aseda TV and Mokpa. Ah, Bawa! Oh, Bawa! Ahaa, oh. Na Bawa sɛ wo brɔfo din nie. Emmanuel Kofi Owusu Ansa, Bawa. Yandɔ watwerɛ Bawa. Bawa of Aseda TV ɛne Mokpa. Sompa TV nya so akɔsi asomoa. Yɛtwerɛ Bawa, yɛntwerɛ Bawa. My sweet wife Hajia Mamaraf of Kwaten Santase Apue Apire Hajia Mamaraf Kwarteng okay from your husband Mr. Ahmed Kwarteng and your kids Charlotte Osei woyɛ cosmetic dealer wɔ Kenya ase Enoch Osei sɛ ɔma ɔtiri nkwa Fostilab Apia Apia Kanin Ɔboase West M MC hey wogyina mu ah yeah Fostilab sɛ ɔkɔ elections koraa Ah, yeah, yeah, yeah. MC Obuasi West. Yeah, yeah, yeah. Fostilab Apia Kenin, MC of Obuasi West. We are Mark of Sompa Sports. And also ɔma otiri nkwa. Yes. Abusuafoɔ, mede mu si ha. Eh, mote Yɛwura Maxwell Ofosu Boakye nka ɔbɛka Bawumia ho nsɛmpa. Mepamkyɛw montie me yie. Ɔno no bɛsrɛɛ sɛ yɛne no ni nkɔmmɔ o. Wo wo mɛsrɛ a, nkɔtena baabi yɛka sɛ wo candidate yɛanka bi ama no. Yɛn yɛte ha, yɛabue yɛ pono ato hɔ. Candidate biara a wopɛ sɛ ɔba bɛka n'asɛm, yɛma kwan. Te sɛ Maxwell ahunu no aba ha a, ɔmmɛsra biara. Yɛ ɛno saa yɛtwam. Okay. Yɛde dwumadie no si ha na wɔde agodie ho nsɛm atoa mo so.